Yenya dieni bia sekutu sebam. Yen mwachigu sekutu sebam. Midian gogo fusewa sekutu sebam. DL kasiye body ya hintano. No ni pa hontoma. DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afitu mlikane shayain. Ewo Facebook konoswa na ye DLFM 106.9. Ana afi YouTube na yemfa kaseyebono echiremo ensomom. Yensha kaseyebona se emfam fire dwadifo a wonom etonton ahyan eho niam bekira boso kan spare part dealers association. Empenefo den kataba bonten echiremu am. Wonom ade na wotwepe ama ban say ontena se na hwehwem ahodo no aban atena se aye na ode eto 20% ohamji chemadu no eye valued added tax aye 20 tie kan se VAT ede atom dwumade omudi esuo no aban sesa na adwen anya sa wonom be ye oyekire na omamade atoto om shopum ewo mra wonom enko adwuma na nkrata mpere ba bonten no wonom head of communications techi ato na nsasha ase omde baye ewo endrada ana wo kirem say in fact insemi hapa ifrisem abandada MPP aban na abreso no na wo hwe eye VAT eto a omutua na ye hamugi chemu enan 4% pe na ba ne se ne abanya bana seja opese de kakrakra to sumpa enkan na hamugi chemu enwatwempe kafa nan kra ka ho wapeja mu se kwam e de akwa hamugi chemu aduo no e de ba de e ba ne sa na ma adwadifo no so ekomu ayeden pa wo bre papa na mpanifo akirem se omosra aban anamoto a wotuo se VAT no oda ha muje chemadu no dia peso nde se wansesa na adwen pa de a enya de a wonom ebete ase ekura empanifo akirem a hwehwema oda omaye nyina ne se koba ne sa pe ebi anim a moto ane bo no be ye 500 Ghana cedi sikam 5 million no sa wo de to 20% ne beka ho pe omososo de 100 cedis eye tete sikam 1 million beka ho te koba ne sa obi kwa akoto ade e waboso kan spare part dealers for ne nkyanya instead se obetua 500 cedis obekotua 600 Ghana cedis na se bo no mo aye den pa inti abane so maso be ya shinti wo mo besere pa aban kabi efisanya sa pade a wo mato mo shop mu nefua anasa na wotwe makoma miensanya de a wonom bekako bebi mu shop akwa ya adwuma na wo mo kire mi se ade ba kwa tete wo kura mponi se enne wo mo stores akese abuso kan no se wo pese wo register won krata asere bibia na abaje utuma wo betumi atua 750,000 tisika mu no eye 750 million satu we nyina so wasan kofa 20% dia beka ho aban aden wonkwa na pempe so ana anamfa so ana wade mu kyem se sabe wanka satrim ayi wayibone nti saban asesa na adwen a ebe yire pa na kasama afo de ma wonom eye mo afa se kwadwo techi ato e kyerem se saban asesa na adwen pa de a wo betom shopum insem na emu oten Tiawa, ye school ya amafo kuko ya muko ya ye tax regime system calculate ye but me ye say what the two about so no ebe boaye semboaye oni ntini gubi se we dey emboaye e se mi na ye tiawa ye 4% start with that's the pass so marketing and this kwa ba o ba to do me na ma register GRE kwa dia e se me dey 4% e to so ade me 4% e se me dey 4% and work it is never 520 na me to this into my buy onona about we buy no omo pege mu 54% na kudi 20% na ye wo VAT 50% a obi aya awe nti no e na ye work of ye work of 91% abai ye free ye will get 2.5% na ye sawo NHI 2.5% first na 7% it's omo ka bu buy ba ko pe passport e na omo da ba tu ye e si ano obeta de na so engineer 20,000 that's the sankwa area e say to no work it of 20,000 no na me to kwa na me de to so say diaka na me ti ban it is like say abra only about to tie no also register o GRE oni jafo ni apambia oni de ende bo no e wo fom like say wow wo yo adwempa wo tima wo so so bo aban no oji to ho no no say na de abato so that means no NTB a no go fit business no any say there be yes na na ene yenti ase kra na ne kwakra mo no eno wura kwadwo techi ado e kirem say won besa na ban say enka tax no anase VAT no onte so emma ohamji chemu enwotwe na sa ba mpene no ya na adwen se twintwin atwen de waka na obegye de mpene se sebe sa wire nsema yebu mu nti o mabane atoto om shop no makotena fie
na watwe miensa na ban hwe ade a wapin na sebe wayi yitu afri niam bi so na san be hye mu se wo no muntu ade a bone ben no de ayo man so beti eti na se gutafo enma besia because guta no enye kuakuaku ne aka bomu na guta no yesu mo so monko but the main association there ye na ye the main architect of the market no eti se o betem no mo fi o mo dia and the market na kasa na ye ni gudumu and they say ya hodu o say ye mo yesu afo je afo yesu afo wa weekend o fa kacha say ya tehwida next week monday ye betu stop back back Sammy say 20% and no dey pay 5 to 8% we be clear for from and this is penny and the penny bi pale e organic na e ba ba offer all respond to phone that e na tell say ni e bo ba all it to never say we jai no wo no penny wo ye wo so ba bi a wa ho de wo no use wa ho de e wo no if for protest also interest it will it be e wo no e sele ye protest ama Ghana for nyam say ye ni o mata kuku mu anya dwuma Ghana for nyam ku bi ne dia for no de o man no say ya kan so mu do mu implemented omo civil servant we agree it 1 week ni omo dia ene 1 week ni de eya modia de aka no nso eya bosu kan spare part dealers association ku no edia ene a wote ono ye kasama afo edema abosu kan spare part dealers association de den ede owura kwadwo techi ato ena wote ne nkan yanto akase ebo no so ye nyina mu awaso ye hwe o man Ghana yabato eso na meka sei wo mo de nkrata babonten e kire mu sem wanu mu behia eye interparty advisory committee aye twenty aka ne se IPAC so mo mra nhyiamudie na mo ntena se na mo nye meeting chenchire emfa ayawaso east abato a eto dwa endi se amanyoko no kwoto aba wo makwacheche ne mama pro ne kankan akoso nti no ama akoye nsempi na nkrata electoral commission penny for the ba mountain so on the ba beto mountain so ewo ogefo bosoma yo ne da toso ensia emfempi me na do nsia ma mu kire mu se enanim yata wono de nkrata akwa amanyoko ne nyina wo man Ghana wonom akyerɛkyerɛfo mpanimfo sɛ ɔmo sere wɔde mata nyankopɔ ya atoma wukwada ebe ya ogefo bosoma yewo me ne da toso du baako emfempi mienu na do nsia mu ewo mra du baako anopa abo pepepe 11 am no mo nyina nkonkohia wo commissions corporate head ewo nkrabopremantem no mo eni nkomo na nkata ba bonten no Dr. Bosman Eric Asare deputy chairman in charge of corporate services Edema Electoral Commission no sankrata yi Edema Yisi wonom chairperson na Ghana for bekaya ayawaso is abato to dwa ewo mra nyasim komi na etwam ye urade nyankopon chese TV Nasco 32 inches TV bi na hye kobrane motom yeso owura na wonya ne ho wase baba jama na edema me wase dan wase menyina mkoto apa eno achi ne yakosua ne mako a amanfo twa o manum sam ene ntoma ene motorbike ene buta ne mapi na ne course a ayawaso east abato num na ne nyina ne sai mpanifo atena sai adwene wahunu se sebe o ma ne mra chiri saa se yakwa koto aba na akwaje demudie nti o mu nkwehira mnwenwe ho kwa mbefa so mbeboa na saa abato mu demudie no eto betumi atwa na Ghana fo baka da nam so ani nti endi sama yokwe koto aba me na atwa mu wayawase east ne nyina ne se eye Nasser eye Tule Mahama na aka no ye mahwebadwe de ma de hia na wonom ewo ayawaso east na ba ma wu ede na paka be fa ne nti na nam so a sa abato e ko so a ntoma cheche ene mpaboa ne ntade akoso a akwaje ta electoral commission afre ho nhyiamudie nti na de aba no Ghana de saa dada na ensesa da yento akase abo no so ene yemongura mu ewo management ede ma etewa it assembly no omadi dwuma sono pa na nwuma hodo bia kɔ papa dwumade omadi ani nyina ne sei omadi abɔ dwumaden ahwɛ ma omatumi asiesie mpotem ho no mu nyina kama bedwanem titiriw eya nyinam market no omasiesie mu nyina kama pama hunidi afantoma pa de afura me na etwa mu endrada ando achi na nyasem kuma kram da dwumade eto dwa no security agencies nyina aka bo mu wombata immense nachi afi eya Ghana Immigration Service and the Ghana Post Service and the National Investigation Bureau and a Ghana Post Service ko badwumaden make say Ghana Blue Water Guard for nyina ka ho wo mbamade man si adwumaden no etumi konkanye pam na mra district chief executive edema mense no oniminyamfo NS entim jemre no ne nsentwerefo kasa na okiri mi say anamoto moto no beboa pa ma mense na ho ne dia atumi akonka fi say Ghana mampeni John Dramani Mahama eden sem to dwa kire mu say opese oboa na oman Ghana oman mu nyina tente no odi se ho na mo se memmi na bi adi busum bi akan no wo mo yensiesie ni tire bo no ho moden ama dwumade we ne course wo kire mu a
ɔde abasobɔ kɛseɛ de bɔ ahobammo kuo ne nyinaa ne adehye wanom ɛwɔ mensin so mobo ayɛ paa ma etiwa east mensin yɛn siesie dwumadi n'ani aso anamompa a wɔn etu yɛde tɛ n'akyire no bɛfa akwanya so na yada obi bia ase migration service police service fire service and all the other agencies no bia na ifo nyinaa yɛbɛda obi bia ase ɛwɔ akomapa mo wa modern time dwumadi a president de abase first Saturday ɛwɔ every month bia no yɛmfa nyɛ sanitation day tembia me ka sɛ symbolic bibi a kyerɛ sɛ see yedi ehun ni for the mere fact say ye prapra baby kakrakra no kro tembia me ka say symbolic bibi a kyerɛ sɛ see yedi ehun ni for the mere fact say ye prapra baby kakrakra no kro no eno nkyɛ sɛ prapra atiwa east nyina but ma signal sɛ ɛsɛ obi a wo kɔ krom ene wo fie ni ade no wo hwɛ kwa bɛfa so a ahonidie betimi akɔso Ghana eno no president ebotaye enti yebeda mo ase na ya hye mo nkura sɛ yebɛkɔso ane aye ekosi semra yebetimi anya botaye na president asset de amaye no yebetimi edu ho enti aseda na yede beda mo ya da obi bia ase ne media fo nyina ase ya me hiro ene yebeda obi bia ase enti twede ampo Nyankopɔn okonhyira so a onhyira mo pam na no achi ene oniminyamfo NS intim eto ne kasa so no okyirem sɛ mekase no Oma yɛhyehyɛ ya mensen no ɛde hyehyɛ begu akwan ma bomɔden am atumi apa task force fo abomɔden abadwumaden ahwɛ anante ne mantem nyinaa watiwa east abato mpeso aso ahwɛ hu ne sɛ enipa hodo mo yɛ fi gugu montene so no obia bɛgyae ente sa na ɔmo kyew pɛ ɛka mbɛbɔ no waso bɛyɛ hye paa atese ɔman kyehyɛ no adwontoto a enti good idea na ɔmo de aba but already na assembly no put task force in place ya form sanitation task force very soon ya be hyɛ se adwuma ne yɛtwɛn ne yɛtimi procure nneɛma te sɛ abobo ya ne ade a yɛhwɛ a yɛde bɛsesa most of nneɛma na I say because of say Zoom Lion some of the contract ne bi yɛtimi from say nyame adom last week yɛtimi anya nneɛma dodoɔ na from next week go yɛ roll out enti yɛde ɛno nso bɛka hyehyɛ no ho ya make sure say market women and market queens for no Asia tie be back on ya hwa mom so supervisor masade no akoso once ya sanitation ya bylaws so I guide sanitation it already na so chen will be on mobile fi a onye but say ye be yirimu amemu aye sronko eno nti so obi a prepare no ene obi anya ahoboa efiri se wo mbe so opa achi no wa so be ye hye papa ewati atiwa east abato empesua so lani a wote ono na ya ba na msine de man hye a one more etiwa east abato mpesua so ewa pie mantemum ne dey eti oniminyamfo NS yaw owusu intim na no achi en environmental officer edema mensen ye Simon amewuda enso kasa na okire mu sei wo me ne chepa begu adwuma begu akwempa beboa pa na mo da abanya se so obo no homoden ekofa eye National Sanitation Day no edebaaye ebeboa pa mahunidi atumi akonkane ewo mangene frise du ba bia efinti nyadewa pina na deba aya ha adwen na wo kire ma 2025 no department na bon homoden pa etimi nipa makoma akwadwo no 25 akwagina semdi bia ne nyina fa honedi ensensem ho a omugusuwa ehwehwem na aboa sebe ye nipa bia da obebu mra so no empenifo na fa mra kwan so ne yesika na yese agyewa na yagew ese okotwere fiase kakran so no akotwere bebo na honedi ensem no etimi ekonkane Midi Simon Ambeuda upon the reintroduction of the National Sanitation Day no if you say ebeboa pa especially at wise because say yes agyewa na ye ne yia ebema yarewa ni sanitation related diseases ni nyina anu aba from though environmental health and sanitation unit we are also doing what is expected of us ye adwuma pa oba me officer next year nkwano ye the nipa more than 25 ele court efa sanitation related issues ne nyina no ye mpese efi beba edi yare ebema ya constituency na enu ntina ye sade no enti with the reintroduction of the National Sanitation Day no e ba be sha ekina na ye adwumadin edi cleaning your public places your drains your market all public places ye adwuma fine say na be ya the standard of sanitation will be increased in the districts Midi Simon Ambeuda aha ye mpese efi no be koso ye de ane se efi ni nyina se betuo na ade hia one more etiwa is abato mpesua so ahonedi ensensem etimi akonkane ene a wote environmental officer edema etiwa is assembly ni den ede Mr Simon amewuda ena wote ne nkan na mande boyi ya mande boni kontini kofi obo na difri apie mantemum ebesem yen yanto akase ebo no so ne yankoso anyina mu ahonedi ensensem a
na yɛmfa yɛn mfa nkyere mu ɛwɔ Asante Mantanem na nyasem kuma na me na etwa mu Asante Mantanem pa akopie mu aba atwema Nwabiagya South Mansini mu a wɔn bɔ adwumadin yɛ pa ma mekase ne yɛ keep fit clubs ahodoɔ ne nyina ka bɔ mu a wɔnam kwatae atwema Nwabiagya South Mansini no assembly n'akyi ma mo yɛ adwumadin yɛ pa ma ɛyɛ mpotem ɛne Mansini mu siesie adwumadin yɛ kɔ so a ukopie mu wabua kwa ɛyɛ street ne mu de ɔmo siesie ma hɔ nyina yɛ kama pam na eku a mbama den akwadwane clean up exercise na ɔmo dɔɔso pam de di kan ɛyɛ enigye keep fit club rock keep fit club ɛna afin so do wunua keep fit club ɛna afin to hit keep ɛyɛ fit club a ɔmo nyina ɛwɔ ebua kwa kwata akyira amadwumadie no nyema konkan yɛ pa etimi de ban wɔnom na mo kyerɛ mi sa na mo nto ɔmo tu ani nyina ne sɛ wɔn pɛ sɛ ɔmo tae atwema Nwabiagya South Mansini n'akyi boa sɛ bɛyɛ a ahode ho sɛnsɛm betumi akɔnkan na yɛ ne yankasa nso yɛtena yɛ so yɛtumi abɔ ho ban na yɛtumi yɛnkwa na etumi akyɛ na ɔmo kyerɛ mu a ɔmo asɛre sɛ ɔmo betumi aboa na mpuntu atumi abatitiriw ne nyina da ɛbɛfa ahonedie nsɛnsɛm so na ɔmo kyerɛ mu a saa na montu a Ghana mampani John Dramani Mahama to ne yade a de penti Mansini assemblies ne nyina so tɛkyira ɛboa mɛbɛ betumi ne yɛ abɛtena pa na ahonedie ho sɛnsɛm no etimi akɔnkan na boa saa na moto wɛ nso mu kyerɛ mu sɛ ɛyɛ obi asade sɛ obi aka ne ho bɔ ne nyina yɛ boa na ahonedie nsɛnsɛm no etimi kɔnkan ne ɛwɔ manyim na mmara opani Paul no yɛ Mansini krache de ma de hye a wɔnom wɔ atwema Nwabiagya South Mansini mu Asante Mantanem oniminyamfo wisdom ɔsɛe bu amagye mmerɛ na ɔne de yɛ kase bɔ amanum sini ɔtonkra edifri Asante Mantanem babra kwanta twɛn kɔma no wɔkyerɛ mu sɛ in fact ɔde abasobɔ te bɔ ɛyɛ kuo ne mapa sɛ ɔma yade papa titu ne mebunu no Oma beta wo machi ma husiesie na konkan a ayade a eye pa wo susu an na nwene ho se enkobenya emebunu dodo se pa beta na chi nanso na mo to emebunu na to ne yade a yade panti otachirem koso anya ne sa na Mansini no efa to me panfan fura titiru efa honedie esensemu bia meton sa ba firi bia no me manfo de ose eye oyo beta ma chi me ye mani ka kura ye se afidie a enne ne ye hyasi abra me fifie bedu na emrante ne mabawa wo kuma se aditwi egukwan no fifie no mo ye sisi ne dada nti ano ma minya otoso se bre biduru kura na me boda wuro ne se ye mra na me amini wo kura me manfo ba be eni emma mi mfranche bi se yesi no eye sanitation eye atwema Nwabiagya South adehye ade atwema abrebia no osumi bia no so a omere no mo sisi ade aba abra ye hyase na ya abra omankwanyine di tukanti no ye bo ho da wuro no dodo na pie bai na efi wo no mo kono de ma witness wo mu se emma bunu kifit class a e wa atwema Nwabiagya ana agi dwumadie na so eni nti abre bia ye be hyase yese ato aso bia no wutumu se dom epie ba abonten e ba beta dwumadie na chi nti we kire se ensakraye mai na emumu no de aba mu yese dodo na ne pie ba beboa e ma ye dwumadie a ye ni ekoso ya she akuku nu kana ne se leader na nkasa na wodi o mani na abre bia o mu ye dwumadie no de no ye den edi dwumadie no empani fu okasa se service bi o de hye anko a aboa ye den edwane eni nti saade na aka omo ahye omo nyina nkran se omo Mansini krache panyine na abre bia o mu di dwumadie no no nkasa de no ye den ehye eni ono wankasa ede ne ho ehyem eyade a eboa pa eni a woti yei eyaban anamusini demand hye a wanom ewo atwema Nwabiagya South Mansini ewo Asante Mantanem ne den edo numinyamfo wisdom osei buama na mane boy yensem twire ni babara kranten ene difri Asante Mantanem ebesom yen yanto akase ebo no so na yenyina mu ewo apie Mantanem na meka sei mentem ho ase epese ma ne ho mane so kakra ewo apie Mantanem ni nyanse okopie mu ewo akwamu am wanom ewo adehibusua di enda wanom so ye ya ansa eye adehibusua na wanom ukirem sei nima bi ha adwen efiri sei oba ahima ote abanwa so na se akonwa so ewo akwamu no kyese akonwa no pa ote so no eye akwamu na beto no enya de a ono eka adehibusua ho nanso wanya akwanya esoma opese obomaden afa kuntu na se no twafufuo edefa adehibusua no ekwan achi de hye wo manum nte no enya de ombepene so kura masa na motuo no etimi akonkanen na nkrata eye ya ansa adehibusua de ba bonten na ekirem sem eye nanahema ono ete akonwa so no eye ono ankasa Queen Mother Parliament Queen Mother no wamu kirem se eye nana afrakoma otoso mienu a dodo afa na ebonom la ne se eye ya bo amen ne nana ohu ena nam ne nsa so a ne nsa ekasa akonwa mo kire se na eye ne wofa na ankremoma ne wofa ne den ede eye kwafo akoto a otoso mienu adodo abonom la ne se
Kwame Ofei ena nam ne nsa so ma ne seka akunwan nanso mu kire ma nya de akunwan ne di wo no ono mpo no onya de sibusua ne ba nti akunwan da ho no mo wakwan mu no enkamera kwa so pampo no nya de a na ka ono kra betumi bebedi ohema nanso enam se ne wofa e de akunwan ne ma no a watena so achi nti no adesibusua na aka se kire mi se wo mo agya ne se agya onkokọ so antena so na mom nyankopọ ya adomana na mmerɛ so oba ahema de anka akunwan no mfa nto ho no ma adesibusua na nka sampa nipa obesa fata na watumi ekwakwada adesibusua na no wakwedi oba ahema ewe kwamu na nkrata ba bonten eya abrewati love eya adwosom ono ne gyina mu ekasa ye edema ya ansa adesibusua na ekire mi se enani me amode kokobọ kese pa de ma ode ne ho kwafo akoto adodoa efane se Bernard Owuredu se ne manim yadam ono na eya parliament chief na afinso eye nana afra koma otoso mienu ya boama ono so ye parliament eye queen mada edema adehia wono wakwamu se omo no ho modin na sa na motuo ne tirimu pa wabọ se ono ankasa opaw oba ahema afoforo edema adehia wono mo akwamu die enya de bi besi de firi se ono ankasa mpo nya de a adesibusua no oka ho na penifo se de okwa aten de oba aten de ogina ho no ene aten dodo ntini yemo made ankwa homa no so em na ya ne kasamafo edema ya ansa eya adesibusua ono no wo epie mantemu akwamu ni nkomo mekire Ogura Frank ohene niama twetwe nkomo ne bi sensensem we no emu nkire mu pa no ene sen mesa niama yeah, hello ma had body ya kase boso ejo so na mo hote sen yame adom ye ho ye na wonso ya da nyame ase oba de de achen right enkrata ye nsa kan emu nkire mu ne sen eye ya ansa adesibusua ne nkire mu so oba hema wo no ena kwamu oye oba hema no eye afrakoma na afrakoma a otoso mienu no onye dehye ne senti se akunwa na we na adwen se osoro so woma ne ho nipa san bedi so amompere no boye nkomo mo nkire mu ni sen yo me da se na mafa akwanya so atia motifo aewo atie mo kasa fidie so enyina atia akwamufie man da bibiara obiara na watie me na makasa kakra na maka ne se wie na obisa me a na de me nkiremu a me wa me be ma one se eyampa tene na wo kan ya aya brewati ya love chu sum adwosom a oye me nana bi sia kronkron abrewati ya ba kopa yenim no ewo ya ansan royal family emu dia waka no de na nka yetrudo esan se me ankasa me di adansi pefe se yenya no ntie wo mframam na ye tete te aye oba hema na afa koma otoso mienu ya tete bibi te honamra one onyini nti nka onyaaya ode na konwa no obeto bi ede na si ne sira so atena ne sira so nti emada mabre watia me ame nana ajo love som ekọ no ho ade ne watete ho asem se onua ene abusua ntemu ode kwoto nanim se minua meba nti a matete won framamu ni se opese ode obi ana se ye wa mpo oba esi una so ewo honamra obi ene onyine ehunti na se eyampade a me abrewati a love sum me ka cho se yampade a ene nanka obehwe na watwe asan tase mi edibe bosome wotwe ekobe afini ena abrewati a ene no oba hema na afrakoma otusumienu ekodi sankop na enche na yesan enti yakuro ya no na yeguso etete anamona na abrewa afrakoma na ohema afrakoma pesutu no eno na sankomo na esan epiepie eno na abrewati love ajosom yese da bi waba ne na so waba ohema na so na se stela sankomo na ekoso a na mpanifo beka be bia ani ho a ubehu visi a ejani ase nti na ne me de me nkomo ene masem ebe fam framam na bia woma adehia efia kwamufie eye ya ansa royal ene adehia nyina bete nasem te wanyan hwe han ama osore te eye abrewatia anamowa
nana afrakoma otusu mienu akwamufie opese otuni na o ma eden ate ase se tempo honam mra obi aba nafa ana opese akonwa no ogya mu ema obi tran na so a onfre adehia ya nsaafo ena edi sa akonwa no onfre won tena se na se honam mra obi aba na opese oma obi tran na so ana se omo obi ebetu ana adwuma no so a na abusua a wo ya adehye konkron ya ansa family no won ya den won ya antrase won ka woti mom na won fa nipa o se ofata na won fa ma no esa se ne na woro kire mu ya abrewati ankasa love ajuso mu akan ayesa nete ya na na kwa afa kototo so abien eye na na afa koma ne wofa na osrei yedi akonwa ma no so hweso man no so ejina mu so se ye menhwe mo adwapade so ma mo de a ane me pese me wo fa ase so mo ma me kwan na me de ohemi akonwa yi ede hyenensa eno na nam so ma so nga ye ne sa na asumdwe wo ho watena so enfie bebre na se mo na mra waba onyi atew na o susu se wa na mo ntu ne wadwumaye ebe hawo na do besu na nka ne papa mu de na me susu se SSA wofre yansa royal family na wotena se na wonyina susu ho nti yende ane abrewati ade di oka nyina na se ne wate wabo apia aye na na afrakoma oka se nim na mom de entete na se ne etuatu asore baniti no se ye sadia na obono kokko ma tu sa na mo no na ankofa basa ye ane oyeni dia amma akwamufie esan se de na da ho no kra no America kra ni na asumdwe aba ayegu so ti wa yehwe mame misa akomman enkanko mame misa we sese no mo atimi ne nanam atrenkonwa wo mo potem no mo asinkonwa ma mo de nsemu ya to banim ano na me di kan se officially aye abrewatia aye love ajosom otu anamon call aye ninua no ho okay aye na na afra koma ho obisa no enti me ba o enti na ne tia ni wana mom se officially ya wa frefre ahemfo e won patanum ene won aka de obisa nko so okay na me misa abrewa na mom individually nkomo bi koso e won ahemfo no tem o kire na adwene eka se ne okọ aye na na afra koma ho ko bisa no ya no oka wasem sa okay enti sese ni se ko ba se wampene na se okoso aso ono abefa ne ho nipa de na asiso a anamo be na mo betu bi o se anamon de ye se etwo enruwa ye mpam danta no kwasem edu ho na se wantie di abrewatia love ajosom ene royal family of yansa antena se na odene pe etusa anamon no dia ene se ye na ya ye nso da ye okay enti se bibi se sidia ene na anamon ebetu no eno de ni nyina abegina abrewatia love ajosom ene ne yansa royal ebusia no okay anamo a obetu no wonyina betena se won atu sa na mo meda se Mr. Onyene Frank Nhyiraba pa se wiai wone atwetwe nkomo meso meda se nyame nka mo na omomo hoden na adwuma pa moye ama oman Ghana ane ankra biara okay ebenya so mfaso no mo nkoso enye mai na yenya yenkanko ane yenda achinyi medam asepa yenso yeda se nti eni a woti ye no ono ene kasa edema eye ya ansa adehyibusuan no wakwemu ewa pie mantemu owura Frank Ohene Nhyiraba ena wote ne nka no momamode anhwe na dwebro emra na mentem wase be so de be ye mansotwe ne ade de bibia ntimi todin na maneboi senior man nana odei esiedu ena de ebesom ye na yenko Facebook so kenka madwenche ni bi Sweet Elizabeth ya ba na so ma ya ha na kasebone mu ode pa na in fact Ghana de odo Ghana na Ghana so ede mate Sweet Betty di Lebanon zone 4 mate sanso na Regina Boadi edi bia ba na so ma ya ha pa wo fasame bi utie kasebo no wache mo tedwam ho no ma utie kasebo no na happy birthday en confirm ne ba de din ede Beverly de dina ede kre ana ewurama yo mate obete wai Barbara Granton de aba na so hwe live we di Flotobro ni junction
encha kese nkomanabo Ibrahim Isaac DCE Edman Twuma Mponua na afin so Mr David Atwuma Mponua DC Yankopon enka wo ho pa no na ye personal assistant Edman Twuma Mponua DCE Kofi Parliament de aba no wo so tie live na wagona bobi kuma apakase bo no emo de sa no manampa mate mesome da se Kofi Parliament kase bo no ye de ase musemufo no eya mace mebele ntwene se mu ede ema yen champion tele ekopie mu ewo Facebook and if YouTube makase bo no wonya bi ehwe ye Sansuna DJs gibi echinchime free no from adosom ye awie okenkan ya me call ne kontron ko be som ne dia meje so ye wofa ose ade yo the face at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ne ye ka mo se Yakopon ya atoma ye besere mu ada 13th of February 2026 tema ye ba DLFM ye ba be ye dwumadie ne nyina wo temante mu nhia mamu wure mfi mu ho kura free tema community 1 kopem 25 do wenya pram ashama ne potem nyina mu nhia yen ewa Yakopon ya adoma on the 13th day of February 2026 Friday ye ba ya ewa temade programs ne nyina brem ho no mu nhia yen na bibia yen kɔkama pa na munya akwanya na moso de ha mo no monkana Ghana mpanifo ente monka yen sponsors ne ye frame condoms chrome pap and efin sound masters and eso ya sene na ebesra wa wie yi se we de woni de mu ada wo dan e wo memia hudo be didi suyi na pese wo de han a mesra wo se de last na ye ka no adwumayefo ne bi gusu a ye pedan ne bi nti moden a ne fra homatrofo mi so ye agent a mesra manfre wo ye agent a manfre edan ne ye wa wo de ahoni pa bi dia na wa frɛ na ɔne adi nkomo ye pe single room self contain ana say chamber ho self contain na ye ne endi nkomo mesre wo me bi ti se La Paz ana say achem water koteman tesano da koma na bu eye abaka La Paz ana say abaka junction alajo alajo mpotem ho no tobinku side ho nyina na say car price a fra homa trufoi na ene de opeda ne nkomo mesre wo ye agent amamfre we fie wura ana se wo hu nipa bi no wodan oden han na wafra homa na 0557 171020 0557 171020 0557 171020 medase pa se wo ya son etie nka gbe yes so na nadwo asiki na pamfo ene betena se di dia wadwumadie no ato aso dia so mu nyina monitia adehye midimafo pokwase